So nana wadawuma mema wade tochi. Adedasi. Wadawuma nana wadawuma edikan ubodi ene baby a wudi hima. Mede nana Akua Afriyie owo Abibirem. Me e fanchene bra ba panyini. Wadawuma nana mehwe na wudi asapa edi nkan musa na wudi asapa na wadawuma betimi a kire asa no mu Asante amamre se na usisa no say asano ebia wona se obetimi a kire m kakra. No kwasam ne say samesa no anameka say se nka mehu a ka me kire no mu kakra. Na ni nyina na enigisem. Sense yewura na daroma ene ade akwaside na akwaside we nso stronko esanse na fofida no ene yare ni nti ye ntimi anya ne se de esese nka ye no enti enyina ya ka bomu se ene fofida kese Adaekese ye beba ne abekire ye do ye bekire ye ni so ama yewura sante hene ne nkwaso ana na wadawuma o yewura obefu abanwa yi mfi aduonu mienu ni ana oduma ko ade ne ba asase so enye mfi aduo so baako wo hwe yewura obefu abanwa ya eno ma ya ye no obetimi a kire bi kakra asemo edie na nka esese nka minya nkrata ohu na nka me twotwo na me kenkan na me de kire mu esanse yewura in fact wa ma akonwadie ayefe wa ma asante ayekra behwe dodo a wo chichiri ni benchan nyina pa asante na wo mahunu yewura ntia ne nyuma pa wo ya asundwe hene yewura de ne nyuma a wo ye de enya asante memu nko a wiase afa na nyina titu Ghana wo gina ho ma Ghana man nyina yewura ne ma wo ye me fa ba ko na makamu asem education fund no sa educational fund na wo ye I don't know some say assistant the charity foundation or something sa you know no kwasam ne say obi a owo ebono mamu obi ewo slem mantifi obi ewo volta sa fo ni nyina benefit from sa charity foundation no kwasam papa no onyenyi yimu yewura de oye sante hene yewura no a sabi ebru sabi enyado emeka say yenya no so na bia ebi beba dia enya mbae ne subi ni ho wadawuma na se de wasi aka afọ hoi afuto be na wode ma wonuanom ahemafo ne ehemfo no afuto be na ade ma wo mu no kwasam ne se ebre we ya ewo mu no eye ebra sabi ebru sabi enyado ye nkokun bio nsa aka ne no na nka opese ye kira wo bobre nanka wo kokun fa tuo asekan agyan nanka wo de apre udibre ana wo bobre ana watre wahwem ena okun ni hobio ena developments ni ehia endi abese nananom yewuranom omada roma sede yewura na koma pa a wode dwen asanteman ho no obi bia nso na famu de obetimi aye onye no omfa mo asanteman se wo mpata mu etobre bi wo ho no ma wo hwe ekwan bi wo ho kwa ya aban ya amaye na tokro bi abededem se asphalt na se tokro bedem na wanhwe na wanya wo behu se edidi na ekọ na ase kwan no afeni esa atwen se aban ma bibi maye ti ebefa kwanya so ni ase na nanom ahemfo nom ene mpanyimfo se omada roma enka media makoma so ade ne se enka de yewura ye ne yenso ebefa sa kwanya so ni support no se etokro bi beda kwan mu ayenye highways adwuma de enye ye adwuma no nanso se wutu ho ache enne wuntimi nkoko ntre wahye na mum sa niam na wo beye no enno ena be ma woni ye kan se wudin akwa animu ye be bodin minim se nam so nso yewura onkata na ani wo ye be se wo ankra ahokeka afonfafa ma bia obetimi aye bia wo munye na wo mwa asante man no man be na ye da se bru da se nyaade
busuafo ye ma obi bia aye ma obi bia kwa ba ani eba NYANSAPO so se wo hwe na adwumadi akwasida ye kofa ba ye ye opim so ye wura wote brawi ni krawi so Asante mawura wo fura ba nwa efie aduonum yenu ni na odoma kwa de ne ba asase so ni fie aduoso ba ko abedi a na wo behwe de ko so Manhyia ahemfie a na ekire sa Asante man ye wade oye Asante man jese amamre ni amane de wuntimi san ye ho bibia de na kwa so pepepe ama na bibia ko so ye wura betena ase eye ne maame na na amakwadu ya adom Asante hima a odo so betena ase kire se bibia de na kwa so kama ama hu sa Asante man ye wade oye ye wade oye enti ye sero bibia me de afutu amede ma ye nuanum kirima mo ban se ye nsu amamre ne amane na ye mfa mo ye bra de se yesu amamre ne amane e be ma Asante man ya boye wura ma Asante man atumpon na ye krabehwe saa na ye sere ye wura no ma hemfo so se de ye wura ye no obi anhwe no wonsu ye wura na omo ama Asante man entumpon na nkonkan se de Asante man gusu etumpon konkan na e be krabehwe no obi amoa na Asante man entumpon na nye krabehwe me amidi dwuma de ehu cha me midi ane na wusu chia me NYANSAPO so abre bia kwase da bia bo nwumre nonsia ekwa chia me NYANSAPO so na yemfa Asante amamre ne amane emre o me do bibia ase